Ma warrior, ma warrior. Ye ma warrior, ma warrior. Ma warrior tise kontomra yanu apoto. Ye ma warrior tise kontomra yanu apoto. Yanu apoto na nchiri ni mo, na emeko ni mo. Ye ma warrior. Oba abese timi so okunu de koto. Etimi koka enam wasem. Ekwa ye ni kunu fa so ne da nyina. Ni nyina tia oman mra. Enso TV so ne di pe hwe no. Saa niema no amosode a mo so ma wade. E de kotena TV so no radio so no. Nyansa bia anim. It makes sense. Adesimama emamu nyina adwo ade a chine se chen nura yebu na kai na ene kwasie ene ye kwasie ada anadwo no nsiabo atie san na asmasa dedi kai emfas dem otwedi ampokwa me je obo nsuo bo aham bo anono bo anom wadoma boa ye da so tie ase katama da bodwe mojadi mo afri sane ye ro twedi ampo ase tie enka ne oba no okunu te nese kasakasa bi ba na be ma no oba te nese be ma na tete oba no ana oba no tete be ma no ana oba no ye be ma na de bi a enye ana be ma no so ye oba de bi a enye papa emfa kwa mu a enya afa ne de ko TV so nya ne ye se de kwa ante ho ahwan ho ene Ghana ha ebo be efiri be no mienu kwa o me ko he TV asomasi me ko he radio asomasi enya bibia sa awari asem na de sebe ensamu a etai areho na efele enye nipa fele yetimi de awale sem ko si TV so radio so ai be ma no ena osade o se me on fami nkuntunu ho ena de ande ai ena osale o se me nya na me se me nye ma me abere wa pa akura TV se na TV so mi kuna ko fampla me ne be ma atena firim na tenten de wanyina duro no o se me nkuntunu o me se me ntimi ma wade no ne awade na ye basa ma me abesidi wo na sa ade we ya ade ko TV so yi ene radio so yi o malo na no nso ogo mu fi oba abese timi so okunu de koto etimi koka enam wasem ekwa ya ne kunu fa so ne da nyina ni nyina tia oman mra enso TV so ne di pe hwe no ene ya boy ni wodua fede eni ho enipa muya ho ya mfele ya ho nan company mfose awade wo yi etise efisem enyantomago eni asia hata abontere so tian kane no se oba na okunu ho ana be ma na yiri wo ho na se eniama bi nkoyi a enwom ba ko pe ena omoto be ma ne tibito oba ne tibito na se ba se oba na to sa anwom no a na abusu apanyini bi wo ho a na apanyini bi wo ho yedi sie okunu tete no eniama nkoyi ni afrafa nu no ni ya hasam ni CC case die asumdwaba se be ma bi so e wo ho na ohun se na yire tete ne nkoyi a na be ma no so betra se anu otonyum no a na panyini bi wo ho a da bi ensem bi koso enye fisa nwum ye nwum a ye nto no kwa na nwum ba ko pe o ewiase ma nyina na nwum no mo pese muti ana me kan kirebo e me nto kirebo osum yo de upeti o nwum ni etiatia iwa sum ni tia yi ewiase ma nyina nwum na da ho no enya me de ma wade e kwa antia somasi hwan radio so ni na sefo ye na ye super nkrofo a ya na feri na tai so me se nwum ba ko pe enwum na dia walesem be ma ne fam oba fam yi wasum na tie ma warrior ye ma warrior ye ma warrior ye ma warrior ma warrior tese konto mira ya no apoto ma warrior tese konto mira ya no apoto yanu apoto na nchiri ni mo na emeko ni mo ye ma warrior simple and tietia oto sa anwumo ya edi asem no panyini bia wo ha bibia si bibia atechema e wa wade yemi aya ode ohun ma warrior ye ma warrior ye ma warrior ye ma warrior ma warrior ye ma warrior ye die ma warrior ye ma warrior ma warrior tese kontomira ya no apoto ma warrior tese kontomira ya no apoto na nchiri ni mo na emeko ni mo
ye ma wari so ahunu na wari te se kontomra ya no apoto kontomra ya no apoto ya enchiri nim emekonim ni dia den udi abede wate de na chesensem bia ya de atechema entimi nua se wo no ukunu te na na oyerete na niam bi nkoyi a na mbeso obeya yi a o de ko obusia fie koto nwum e kire o maame no papa koto kire obusiafo omo so de odo mapa beba ukunu nchen e ba be sisi asem no case die enya ye de ko radio asomasi tv asomasi ye de ko anti asomasi mama asomasi ho asomasi saa niam no amosode a mo so ma wade e de ko tena tv so no radio so no nyansa bia anim it make sense because and some pa utie tv station no any radio station no a omo ka what one na ye batwen ba no afere no ne wutirim na sa meme maame no saa nipa na waye we a ka me mfa nyom ho ade da sa me papa no wa me nua ba no wa ka me mfa nya nua ba da efi se aware te se fisem enya ntomago ne esi ahata abontre so enka ne no obi kwa aware obisa se wo koton wawade a obi biere ni ho a opa aware wa abusuamu a ye beba wo fie abewale wo fie da so ye be ma so ye oba enti so how bi e wo ho a na enka ne no nananom a na so trasia na o to saa nwum ya na o manyum weso a na abusuafo to a ye hu sani ma bi atechima ma ware ye ma ware ye ma ware ye ma ware ma wari te se kontomra ya no apoto ye ma wari te se kontomra ya no apoto na nchiri ni mo na meko ni mo ye ma wari na je se enema bi atechema ye mfa sa de wenya desuade ye nyai ensamfo ene enemu asem ne TV so ena bi kunu one me da ba ko a o se nya sei na odi bi kuntunu ho ena odi mi ye sei ni nyina nya asem papa eyensamfo eyensam jinjan wo ye saa enka ne tete wono a wa abde udu awade kwakoto abonte no be na bia no a obusuafo no obe wale ufie da e bad record wo obusuane ni mu ase say yoba so ye be ma nyame nhira mo no mama ntiase o mama adwen sakira na munyaye wade ensam a mudi kotra TV so no radio so mankrofo bohwe mo no mu guma busuafo ni mu ase na ye efi egu abusuane ni mu ase na mpo no senka ne na obi biere ni ho obepese ne baba ana ne baba ma ebekọ wale abusua ye de yensem kototo abonte wa wade mu da efi se obi bekọ awade a panifo so kọ awade abisa ye ka awade a awade ya abusua enti panifo se opefie bi makobo mu abusua ana akomu awade na me nhira mo bye bye.